Se wudru Ochimemu a owa Asante nkronim bi te se Juaben, Efidiase, Asokore, Oyoko ene bomi na saa kru eya Asantehene wofa no no. Emre bi e etwam no mentime ho ase ba wontem a otukotena Ochimem na saa kru ene new Juaben. Yensu awon ho abakosem. Asantehene na wose ya wakotobre so no Asanteman kwa wosa ewo kataman so anase dodowa eno na brofonum no okane the battle of dodowa na saa wose na ka Asanteman sa wakọ ho a emu ye den ma wo mo reseka kakra bi senka Asanteman di nkuku esane se abrofo de won krofo beta dodowa fo ye chi a abakosem kyerese wotumi ni Asanteman kon ye agin won Sikadwa no na saa brenim no na saa Asanteman ekọ anase okontokwa no di Sikadwa no ko eno na ebo won chi domo a ehye wondin na santokwe na ya Asanteman ne nknaifo ko a omukun wododowa anase kataman so na bre konimu ye de ne sabre ne Juaben hina no teso no no freni na nakwasibu aten na saa na ne Oyoko a ne wofa ase ne Asantehene eno nti no ne Oyoko Abusua pani na Okomfo no kro ba konso ne kontanase eno nti akonimu no na ahimfu imienu ne dimu ntintiman a obu akon ama Asanteman na saa kontanase hene na ne din na nantwi na bre antokwanim no oje Sikadwa no okobo saa ahimfu imienu amane se atamfo na age Sikadwa no na enye no nko a na Adaka bi ka ho sikafuturo ayemuma eno nso amoje ka ho Ibrahim fuite saa asem no okan won ho boma ode wo nasrafo ekokon ya oje Sikadwa ne bra Asanteman na emom sikafuturo ne de onsanka besine ebra omko saa akon ne ba ya omobepie mu Okumase no na Asantehene to ne nsafre Juaben hene ne kontanse hene se Sikadwa ne de abedru na emom sikafuturo ne de onsanka eno nti omomfamra na abakosem kyerese na nanom ka ho ntam se Sikadwa ne de otumi koje na sikafuturo ne de wonsanka na saa asem yi ha otumfo se ya wakoto yi eno nti oboni trimu pose wobetwe Juabenfo na so edidimu na brante bi a ofre na sumi a ofre ejisu-juaben kopie mu Juaben ahimfie na okoye no okohun se Juaben yire edware a okowura adwaye honum eno nti okobo Juaben hina mane se ni se na brante ya beye ema brante ni dwane free kromu honum na brante ni dwane ye no okopie mu Okumase a okobo Asantehene mane se ni se na esie na emomenye bo apayo ni dwan na ira ya odidimu a okopie mu ahimfie honum eno nti Asantehene to ne nsafre na Juaben hene de to nanim se ni se no ura idi abeto nanim ne mposo bi ura adwaye honum a onya bibia amaninka ema Asantehene sere ne se hwe no anya ne hwe ema na nagitu no ka asem ne wiye no emre bi akiri no abranti sa kopie mu Juaben hene echi ne eyi ne ti kyerese otwa ne ti anase okun no ebra Asantehene ete sa asem no ne bo anyoso frisa asem odina no atomu a ohene ya busuo no oye na adwen se obetwe na so ne nipa odi sa de nanim ehye Asantehene kutupa no one bantemahene na bantemahene nso ono ne di akon animu Asanteman enu nti Asantehene soma won se onkotwe Juabenfo na so enam se konta na sen wa busuafo ni Juabenfo ni ntino ntokwa ne bi kan won frisa bra kataman so ntokwa ne koso no omumienu ne kabo ma omutumi koji Sikadwa na omantumi anye sikafuturo no enu nti ma konta na seman ne mu beche mienu na neti prekese ne di konta asefo no bi anim a omukopie mu okowu abeni na omuto asotwa afrawa omukotena awrawra na ntokwa ne hyase ne Juaben ne Asanteman kon ya ama edrumre bi no na wa abamabu enu nti ma Juabenfo ni dwane fa kumawu ekopie mu onkoko ne bra woko no Efidiase Asokore Oyoko bomi omunyina kan Juabenfo no ho ne koye omufa kumawu kopie mu onkoko de won ho koma a Ochehene na Ochehene ji won ma wona asase bitena so a no pani bi twa bewo so a ofre no ofori enu nti Koforidua nase no eno ne Koforidua na omukoye no Juabenfo chichiri won kru Efidiase fo chichiri won kru Asokore Oyoko bomi omunyina chichiri won kru enu nti ukoho no ma o Koforidua Juaben Koforidua Asokore Koforidua Oyoko ene Koforidua bomi ebra nananom chichiri won kru ya wote wonum no emfie bi akiri no na no se ya wakotoko ne kru a ekirese wo frim anase owuye na ohini free honum no Asantehene na nakwa kudua ne baaye ebra ohini
bedi ade no ode to ne mpanimfo anim sɛ Juabenhene yɛ n'abusua pani ɛno nti kwan ɔmbɛfa so ahwɛ ama ɔmaba wɔn nkibia no ɔnyɛ ne saa ɛno nti ɔde nkra kɔma wɔn sɛ ɔmo nsamra wɔ n'akyi na saa bere no nana kwasibo aten deɛ wafirim anaasɛ wawu ɛbɛra nananom dwane firi Juaben no ekuro ne bɛdane amanfo ɛno nti no wɔ pani bi a ɔfrɛ no Opoku a ɔne nante firi Juaben ebegu nsa esukyerɛ nananom sɛ ɔmo nkrɔfo akɔka baabi nti ɔmo awɔ no nsamra wɔ n'akyi ɛno nti ɛbɛra Asantehene ɛto wɔn kra sɛ ɔmo nsamra wɔ n'akyi no saa wɔ pani ne di kan bɛtena Juaben a ɔhwɛ sɛ saa deɛ ne besi na ɛbɛra ɔmo hu sɛ asɛm ne yampa a ɔmo firi Koforidua ba no ɔmo hina wodi wɔn anim no oduru osinyo no ofirim anaasɛ owie ne di wɔn adaduanan ɛwɔ osinyo ansa na ɔtoa wɔn akwantuo ne so na ɔmo nante ya bepie mu wɔn kɔkɔ na ɔhene ɔmo de ne si so no ɔno nso firimu anaasɛ owie na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no ɔmo beduru kɔnɔngo fa mu hɔnom no na ɔmo ni bɛrima bi obedi wɔn anim kan anaasɛ obedi adeɛ ɛno nti ɔmo de ɔbaa pani bi a ɔfrɛ no Abena Sɛwa ɛne di adeɛ ɔno ne ɔmo frɛ no Juaben Sɛwa no ɔno ne bedi nananom yɛ anim na obedi adeɛ no ɔde nkra kɔma Asantehene sɛ sɛ ɔsɛ ɔmo mmra adeɛ a ɔbeduru kwan mu no musuo nko a na ɛtoto wɔn ɛno nti ohia sɛ Asanteman bɛba abɛhyia wɔn na ɔne ne nyinaa aba na ɛbɛra Asanteman teeɛ no ohun sɛ wɔkɔ a Juabenfo ne de ne bɛyi musuo ɛwɔ kwan mu sɛ ɔne hyɛ Asantehene ɔsɛe yɛ wakotokutu pan ɛma ntɔkwa ne baeɛ a odwane firi hɔnom ɛno nti ɛbɛra ɔtee saa asɛm no bakosɛm kyerɛ sɛ ɔno ahyɛ ne ho akɔmfo ɛwuiɛ na ɛbɛra ɔtee sɛ ɔhene yi ahyɛ ne ho akɔmfo awu no otu anammɔn ma Nana Abena Sɛwa di wɔn anim ɛbɛpie mu wɔ Juaben ɛno nti Nana Abena Sɛwa na de wɔn bɛpie mu wɔ Juaben kuro ne so bio na ɛbɛra ɔmo bɛduruiɛ no Nana yi wɔ ɔba a ɔfrɛ ne Nana Sapɔn ɔno nso na ɛbɛgye din wɔ Juaben abakosɛm mu a ɔfrɛ ne Juaben Sapɔn na ɛbɛra nananom ba no ɔmo kyɛ ɔmo mu mmienu ɛma bi ka Koforidua hɔnom ɛna bi nso baeɛ firi sɛ wɔdwene huhu sɛ sɛ ɔmo nyinaa ka sɛ ɔmo ba a ɔyɛ ne bi bɛtumi asi ama ɔmo nyinaa ase ahye nti ogya bi wɔ ɔkyeman mu a ɛne ɔfrɛ wɔn New Juaben ɛhemfo ɔma bɛdi Juaben akonnwa ne nie deɛ odi kan no na ɔyɛ ɔbaa ne din ne Nana Mpɔben Afra deɛ ɔtɔ so mmienu no ne din ne Nana Ɛnɛm deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɔfrɛ no Aretumfoɔ ɛnan ɛne Kofi Agyekum enum ɛne Nana Eto deɛ odi hɔ ne Nana Kobi Ameyaw deɛ ɔtɔ so ne Nana Twemasi Ankra deɛ odi hɔ yɛ Nana Adako Afrapɔ deɛ odi hɔ ɛne Nana Adako yi Adom ɔno ɛkɔ Asanteman ne de nkyrakon no deɛ odi hɔ ɛne Nana Osei Hwedeɛ ɔno ɛyɛ frontom ɛwɔ Asanteman deɛ odi hɔ ne Nana Kofi Akresi Nana Ekua Muapani Nana Fetua Nana Saponsɛi Nana Yaokodeɛ Nana Kofi Boaten Nana Amasewa Nana Afra Koma Pani Nana Ekua Sapoma Nana Asafoagye Nana Yasapon Nana Asariamponsem Nana Kofi Otuo Sereboa Odikan Nana Yasapona ɔtɔ so mmienu Nana Ekua Muaboatema ɔtɔ so mmiɛnsa Nana Juaben Amasewa ɔtɔ so mmienu Nana Kwabena Boaten ɛne Nana Otuo Sereboa ɔtɔ so mmienu a ɔne yɛ Juabenhene besi ne